Mame kama sembi efa ahantan eho. Onu so Onyankopɔn ba ade no. Obo abɔfoɔ edi kan. Na abɔfoɔ no mmiensa ena na yɛ mpanimfoɔ paa. Yawo Gabriel, yawo Michael, ena yawo Lucifer. Na wohwɛ saa abɔfoɔ akɛseɛ ya na obi a wo dwuma odie. Michael de no yɛ ɔkofoɔ. Gabriel nso so ono ana ayɛ sɛ nemre mɛka sɛ information minister. Ɔde Nyankopɔn asɛm ɛkɔ abɔntene. Na Lucifer de ono na na hwɛ adwuma ɔtwo ɛwɔ soro ni nyinaa ɔda wo ano. Na adwuma na ɛdɛ, na adwuma na ɛfɛ. Enti ɛma onya homaso. Ahomaso a onya no amfa na nkɔwie yie. Na taa ene ne ba efre na nie nso ade be ye adwuma ama osori tia Onyankopɔn a ɔbɔ ade no wo bɔ no so so akira mu nim de kɔ wieye se di din pa efre Lucifer na sesan na efre ne se ɔbɔnsam Satan wo dadafo no ahomaso a Satan ana Lucifer nya yenti ba bia no ɔte ɛwɔ soro no Onyankopɔn tie ni firi hɔ ebe to asasi eso ahomaso nye